Bokrata no aba ehu nsem a abeto dwa no ye bekenkan bia ma na wahunu sedia enyomatie ene de ekoso Ghana na medewo ekwo daily guide da Bokrata ni fento so miensa Accra High Court na ahyese enipa enum womo enfom nkonkotwe kukum na bosumi we ya ne de to so aduonu ba kono womo aba na kyese asotwe ye de emma womo no court e de aba betudwa se womo ekwa akodam se ye fan no mana so de ni mienu nyina na emma womo no ho no ye beti ho asem na Accra High Court nipa num ya womo ye ka womo asemi no womo echi womo e wo voter region wo be kai se ye de betudwa asem be yasem kese pa wo Ghana ha sei ebra aye Homeland Study Group HSG eno ye kobia na wo mususu so mo de omo te omo ho e wo framantam ni mu ma wo mo ekokobowura mu e wo posifu atena ye ba bia wo mo ekura atuo ani akode no kobowura ho no na wo mo dodo ntire omo ahoden ebufa posifu na ebo ban wo ho no so omo wura mu koyi atuo ne niema ne akode bia enam so ma posifu so ni bre ye pachichi nipa benum na enum he de kota chese kwadu ne de abo wo mo na adansedie so ni ade bedru koto chese ampa enipa num yi edi sabone no Ebeneza Gbolokpo Afetogbo Pogo Joseph Nyamewu Wisdom Kuvo Israel Besakpezo wemu eni enipa num a court aso mo pachi ama aseni na toa so hwemu asem kwakodan court no wo mo de mo chese de ekoso no munim ho hye na so court aye hwehwemu ama ekowi akiri no Justice Mary Yanzu wono ena ye judge ne wotena dwam chese kwadu wo de abo wo mo enti no wo mo enkonkodam na bosumi de to so de nu bako wonsan emra megina na wo mo emfa wo masotwe entuo manim na amane no chese we na akwakoba no kwadu omo edebo omo nyina no sa okeka bom na wo hwa na emramu no omo betuye atue sika akosi be se 12,000 Ghana cedis anasa obekwakodam efie num anasa court ni tumi mu so no obetumi de sa ye asotwe mienu nyina de amawo tu betue sika no wasan dem aka ho court tumi a owo no eduru san pempenso no na wo hwe charges a womo edema wom ene eho ensem ni bia na anamo mutu ye kokobowura mu kokowi akode eno achi susu no ba bia na womu ni kwanso mo bewura mu kokowura ye ene eho kwadu ahodo nyina no eno mo de abo mo ewo da Bokrata yi ni fento so miensa wonsa kan obekenkan bi na sije wonim se na no dwo da ya asrafo kotisi mu ewo asama kwaye basabasa kobro manfo wo honom no wo mo chese nipa ba kwa fa mu ahwere ne nkwa yesi opanyi bako wahwe ne nkwa na eno no nkyeremu bia assignment lives matter womo echema wo se eno ye ekuo na esanso ya committee a wo mate ebra so ya fa no ko brim wo mo chi no eno mo te sa committee no na chema na woda no ye lawyer Emmanuel Kumande ono na echese opanyi ye kana semi no se no wo BP enti yakoba sasrafo no gu no so tata no saa no ene obuhye wo moma ne so de che edni dra yar sabia no na waye nyamedia enti eno ho asem eda ha ya eno so nchemu no nyina no saka da Bokrata ya obekinkan bi de si ya enam so di wo ya bade yem se ya bo mu amania kama amu ahunu se de eho sem no etie na esem krona mu no ena wasofo no ehwe afisem ene bambo entutuye Dominic wo de atudwa se military high command no agye atum ese de ekoso e wasaiman no niema bi ekoso no nya de omo sanction ye ese enkosie na wohwemu a wasofoi ene mpanyifo bi a wokomrase bedwafia abedwaku a ehye ye bambo ene afisem so no ekopie mu ewo assignment ene omanfo kokasa ye kohye se de tibia no etie na emu no na yera Dominic wodi nsem etudwa ya wo chese wohwemu pade ye kame se assignment na kasa no omanfo bi ni asrafo no asa omani hia na so nyina mu no osesumdwe na ehia na se ye nhwese ye kwanim ne ye beti nsem bi eti se ye beti se omanfo bi a wa assignment
na akoko sra ni bia na se asrafo so to anamon bi etisa no wo so bibia enhwe se de pepepe obeye adwuma na asomdwe atena ho no abre nyina eno so ho asem ewo daily guide abokrata yi ne feto so miensa yewura Canada kompre kwa Japan chairman edema defense and interior committee no wono so ediato military operation ewo assignment no said de course no antwa yie na wo mo enhwenim se ebi ebesibiem eno so ho asem ewo da abokrata ye nimpacho won saka bia de aka nyina no kenkan ewo mu efama me fa wonko Ghanaian Times mu na yenhwe asem a ehon so no wo mo ediaba ye homeless security group nipa numu a court a convict ma watch March 21 na omude omukwado ni omasotwe abo wo no eho asem eda ha na me nua be ma wonye ne ba bi kroba de emfa ne kra ensie yie Christian Achu wono so ho asem eda Ghanaian Times da wokrata yanim na wo ba ne kratafa etosom yensa Adom kase di kan abo amane dada se enkokọ magistrate court ache se owura bi ono nya mfie dioson ba ko 71 years na oye ni freni wache ne yere akuno atwaniti ewo enkokọ abipotia kwa West Mansini mu na ewo na owura yi George Mudo eno ene ne din Ocheso ba wone natie esu oja na ware wone ti sa warefo no esu oja na ware ma ya kasakasa wo mo ntema aye opanyi 71 years cry echese oba no ase o young grateful na ni nso ade oyeboni aye nti asa kasakasa meja wo na no na akoma koso ya oba mu a opanyi 71 years a ohun ade eku ono ana yire etwa ne ti okogina court no waje tum sai wono an woku no na oba no so oja no asa yawudie ena odidi sa adwuma no nti court se won kwatwe posifo kokum na watwemienu na won sai emra emegina court na emra no eni ne sede etie pepepe eno ho asem ewo Ghanaian Times ne feto so miensa eno achi nso no ehaya na megina kejetia new kejetia marketer dodo na afede Dubai ewo Kumase asante mantemu a nane nansa wokoda ejato mu chase besa wi no num eto aso hye ya ne ade no mpanyefo chese se no omu close market no nansa hyase ene nti ene fie dai ochina memene da ene ne kwasia da mpanyefo close market no na enhwehwemu akoso na omahwede esiye esembise bia yewura osemensa wono ene ya santimantemu soafo ebisa no ene se anyebia no ya omu wo smoke detectors ewo hono mu a ka eba no sare nka anya hwekwa smoke ne hyase no ke wo se eyedede bi na etwe bi madwen eba so die ntina we nyina no omante ho asem ene eye ehwehwemu bi eka ho ena wo mo eba baye na sije ye keka sika ahye ewodwo mu a enye sika ketwa dwadefo enioma ahye achi no sika ahye nto hwe da bokrat yen mahu sika ne gu ha ya ahye bebre no 50 Ghana wom 100 cedis wom 200 cedis wom chese currencies ne de note no bebre ni nyina ahye ti adwadefo ashrade eno so ho asam eda hase ya de Ghanaian Times the bokrata ebomu enchimu kakra ewo ha na eno achi so no kotema enra yira Samuel Abu Jinapo edi empenyefo nim ekopie mu otema Emma VW omo vehicle assembly plant no omo kopa hontuma omo chese $8 million project na ekoso a wo mawi a omo pa hontuma no sika ehye omo de hye mu no eno no nti usaka da bokrata ya enchemu nyina wo ha obekinkan bi ede mame fa nko daily guide na yensha sema edaha Western Togoland enipa enuma efi ho a kota convict om edaha na Christian Achunso a ene okofie akohome da krakra no ono so de foni edaha ya asam no mabo obi mu akama eno na eguso di nkomo no yenwie ye se ayo ne eguso a ekoso ewo State House aboboa no na fire lady wo hono no sigeti adwam yi ye bekoso ane abomu ama ne babie adru kosi se ne ombe wie dwumade ni nyina na ye ma ye nua bema no so de na koni krum akope no krabre na otufo otekokoso otufo setutu ye otisum yinu asante hene
ni foni da ha ya na agina fade kama ne nyina no the Graphic Communication Group Limited no wo mo dwumade bia bosum ya da to so de no wotwe wo mo de ehyeso so mo chese we de di kan kra ya eno no Graphic National Development Series na ebekoso ewo Kumase wa Santimante mu we anamonto bi a wo ekwa kwahwe kodin komo na wahwe kwan pa yo man no ebefa so atoto enioma titu efa kwadwuma mu na yebenam kwadwuma so enye sika dia mo man no na omani sika sema konkan na masika sema gina brane eno ene adwumade omu kwakodie March 28 fu no de su omani so na otufo ena adwumade ni nyina so no esi ni naso a obehwe ama entutu nyina awiedru enti CJ wenum ene ensema hodo a da obokrata no ede aba musaka pinua ewotire